Enam ne so oman ebekoni. Ozu bempa. Enam John Mahama so na Ghana beko n'anim ho. Waya ade. Onya akwada. Wanya ubetimi anya mfie aduesia. Koko ena ahwe oman we ya bepem ne. Watumi akofa dwadini ba nwo ayeda bola so abesra John Mahama. Mene wo kasai ensuo yiniti a etoto. Sabren kehia se kuani to aduro ebo ni mfuo so. Ema pani edo ni koko ase. Ya to kuani koko abepem ne. Eko abosome nwotwe yentwi akuani ka. Koko na ahwe wo man we ya bepem na mene wo kasai no. Enkrampan agi aboso ese koko no. Koko no akanwuram akate agi koko na fa. Oman na ni daso ye koko na ahwe wo man na bepem sampempensu amene wo mu no. Wo wakosra president Abusia for me mamu nyina mo akwaba ediba Ghana Nsem TV so. But mo de so be like video na be subscribe to the channel na turn on notifications so be next time videos of this nature ba also nsa ebitima kabi na so watch the wadwen or comment section wasa. Say the munim ne femi Mr. President na me wasa me besom na if by chance de me ye ofen apeso boan which are through number na wasi ono adaroma nsabeka na new studio so ya nyina akoso ni beso pounds so. Now another day I came across a video and I'm watching on social media and it took me barely 4 hours to watch the video over and over again. Now me share video no I decided me for free say politicians are disappointed Ghana mabunu. They be make say when you earn the goodwill of the people and you fail to acknowledge the fact that you've won the goodwill of the people, as a result of that, you have to be so much principled with it, they will rebel at the right time. In Kadia Nebe, I will say, youth of it, like youth or mind bimu, I don't more rebel politicians, not of a sudden, their wishes and their demands or the thing that they dream that they come to reality are only things of disasters. Enam ne so oman ebekoni. Ozu bempa. Enam John Mahama so na Ghana beko n'anim ho. Waya ade. Onya akwada. Wanya ubetimi anya mfie aduesia. Koko ena ahwe oman we ya bepem ne. Watumi akofa dwadini ba nwo ayeda bola so abesra John Mahama. Mene wo kasai ensuo yiniti a etoto. Sabren kehia se kuani to aduro ebo ni mfuo so. Ema pani edo ni koko ase. Ya to kuani koko abepem ne. Eko abosome nwotwe yentwi akuani ka. Koko na ahwe wo man we ya bepem na mene wo kasai no. Enkrampan agi aboso ese koko no. Koko no akanwuram akate agi koko na fa. Oman na ni daso ye koko na ahwe wo man na bepem sampempensu amene wo mu no. Wo wakosra president ama no abeyi sabi ensa ne kura koko mu afiri ho. Ema koko yira firi wo man we mu. Wona edi won koko ema galamsefo edi gala. Koko ahwe Ghana for so many years no ene a free system no. Ose John Mahama so na Nyankopon enam ebesesa Ghana. Owusu bempa o kan chirosem. Unnim kwan ya nyame efa nipa so bi esesa oman bi hyebere. John Mahama wadi dum so ebegu ankurankura nwuma ya mabuna neko tertiary alawa no omogie obetwa mu back pay obetwa mu sababunu wi adwuma suku ame afa na adwuma obetwa mu no we nyina na ye wanimusam na wo krom ha
uhu ni nyina mo tena ho mo pese menkumunya ne emu bedi akoma no ne emu kiri ya aban a oba ode oman sika bo oman ho bra onkwaje bosia emeche mamunni Akufo-Addo a enkwada na wie school hia ne ahokire nti ye kodi pa beto school so na akọ ende o mompre wanyinsen saa aban we ya obeyi saa hawo nyina firi ho no Nyankopon amfa no so ansesa Ghana hyebere dabi ena John Mahama odi dum so begu ankrankra nwuma no onu mom ena mo sabi nyansa wo mutirim mo dwene yeyeye ekofa enwo eda bola so begu ni so se obesesa oman we hyebere na ya de ni amodi oman we yakodru no ye ni bibia ka kire mo na sesei ya lazy ye butu pa 24/7 a ya twan mu bie nyame fra mu se mu medi nkrofo yire mo no na ye ni ho ye ni hu asem Nyankopon fra mu se mu magi sika mfa oman we nkoto amena mu no na ye ni ho ye ni mu asem me se nyame fra mu se mu mesa nkrofo yire no mu enware nkrofo yire no mu enufu no na ye ni ho ye ni mu asem na se de ya boa ye ho twan mu because abanya ne legacy me say enkwada na wie Saito school me kire aban school a na entimentu aso e wo secondary school na bro 60% ene true Akufo-Addo hwe ye mai talent ya ekura nkura ya na ye hu omui imagine enkwada no bia anya akwanya nko secondary school sa talent we nyina asai kwa sa aban we ya mepeja Ghana hospital maako wa ha ni du ya wie akase de adwumefuo bekom aka nwuram awowo ne mpremire ne akire bene na age aboso aban we ya mepeja Ghana aban oyi kwan peti the whole Ghana wa mepeja Ghana John Mahama ode Ghana fo betu sumu ana mokotam enwo obi nkwa mpuru a ase datu atamakoto bola so de begu Mahama so yani muni haw ni ya boa ye ho ya tami kutwu etwen mo ni ya besa nyam 2028 etuo na beto krom ha ye benyamo ye benyamo 2028 ye benyamo ya hunu se binu asore ehye sabi kikan kwase asamfa Samira Bawumia na wo sa asofo no menya wo ho bere monyere mo ho Bawumia de emre na ho ahwan Samira na ye ho ahwan ye benya mo ho bere na monyere mo ho ye begum nsore wo krom ha aban a wo kekere man sabi dwene konkan dwene daachi ehye man amanchirima dabi ene LGBTQ ni ho bie Akufo-Addo ye tunumudifo aban ye sra John Mahama ni wo betwa game ye sra John Mahama ni wo betu galamsase aban onu beyi enkwada na ekosai omabra bo galamsase no obeyi wo mu firi woni de dabi ye sra John Mahama ngo na NDC aban ne mo atena kokoa mu e de mo ya agenda enema on de baby a modi wo man we yakodru ye ntua nurse nika obaye demonstration ye beyi wadi ye ntua teacher nika oya demonstration ye beyi wadi koko kuani ye yi bedwani ono nam e kirekire kuani asabre ohia sika e de aboni koko ho bra ya yi nipa wo kirekire koko kuani mu ni entia ya toni koko abepun ne ye ntua nika kwasi ya leaders se na mope mu asofo wenum aban a woni adwene a wodwene bibia ni tirimu a otimi de hyehye man ema oman nyini eno no wodwene kwaji sika na tro private jet ma wonua na fansesa toka asbreye eno na mope Akufo-Addo bobosia e de hwe ye ma Akufo-Addo de Ghana sika be boy ye ma ho bra mompe mobuo futi se de edija aka mokotia no mobuo fu mompe sa aban ne de mompe kohwifu aban a wonwene eno na mope ya betiti sika momodi ya twan mu kuro we mu ya ne mo ya twan mo ka kire mini enam
openi na koma papenti onyame asado oman ahye ne nsa bi bibia ntimi sia no kwa amen. Thank you very much. Shall we all resume our seats? Ekrom ha siro wo babunu wo so a utugu skini mu echini kuro mu ha nyina hia ise yanto aba madwo mahama no be create nyuma 3 million job ebi bekọ adwuma no pa awie numere ebi bedua nnua bi beye nkokọ bi bema agata aduane e wo nwuram wo wie ya wafa kwati kwan akoto police forms, migration officer, fire service opa abanjuma ye me kwaku yebo a minnia mapa ena owo mampani kofo ono mom ena nkoma agata aduane ni na wo ebefa wo free ghetto ho Nzongo street ho no wo koya abanjuma nya sa na nkwada na eti East Legon no sa nkwada no mom na nkoma agata aduane eto da ne ye kasa sabi yen mabunu yensu ya nyansa yensu ya nyansa motida munti da enipa onu betwa teacher and nursing training for alawem backpack na ebinum wie won service ya etime GB eton sase ehan ya dan dwoma ama ba esa backpack wotwem embago brofo e friend embago enipa onu ba be creative brofo embago krom ha dwoma ama se obi be wie suku ni yemfa no aban adwumam dwoma ama nipo no babegu ankra adwuma true dum so wona na ewon private company obabegu no dwomahama ka kire mu mabu no asabi yanyi mutirimu adwene ento ya ni mu se obabe kreti nyuma 3 million na mu nam kro mu ye dede tuatua ya soboa mabu no makot na classroom ebinum ya akrachefo sa nipa wenum eye jandam krom ha na mu matim hu gumontene ba omiasa montu abamame minam true IT so mema mo ya adefo krom ha titiru no mu amawie university mo se dabi nipa so a wawe kura ayi koto achipen kaso obawe kura ya nyina chinye yanim ni ya ba omianam digitalization so ma ya nya ne so man na mfa so a Ghana da so e benefit from ba omia ni nimdie ni nyansa mo se dabi NDC for farm na jandam kroimu mu yededa to the sense mu tu MPP aban etuguye mu atru mu di kira kuafo ena mu nkurasefo nkora na koto forms mu pe fire service migration police akọ na nkwada na egu kromu East Legon fo nkwada na ye hunwura da no mu akongura makoma agata aduane mu adwene ye adwuma ha NDC mabunu mi busamo madwene pa damu tirimu no eye adwuma no buafu na mu mabunu amokoto abama NDC aban mu duru 3 million mu buafu joma ma eba so wankaso obefa mu police ni soje 24-hour economy mu be yen kokko aduanua ama nyata aduane wo nwuram mu be run shift eno no wokaye akufu ado ba 2016 ne policy no waso oba na nkwade wo krom ha akosuku kwa eno na abatan ejina so de to abama MPP aban yatisika so ekomode yen eyampa so akufu ado baaye no otua Ghana akwada bia school fees ni ena ye awofo responsibility se omoye obageto ne ho so ema sa abatan no esika kan botom eno ni sika wode be hye botom yati kro we mumusimu nsua nyansa ana gbangban ni no mo asesa mfidie agu ka mu eko float eye dede krom ha miya me kan ye ka obi a ora ne ayi coastal NDC for ko float udi musai obi a wo ye coastal udi musai babunu a wawie school pa adwuma na party we ye jandam na mudim anesefo namudim enema huma wieye yakoto police forms ya amfayen
na we soja ni police ni adwuma mahama udi mahama ho adanse ye so de bre krom hafo mum ye nyansafo bible say ye ne nyansafo mo na ye hunu nyansa kuroi aduru bre wose ye hunu nyansa ene wo kukutua so ya mfa wo soja police wo ya mfa wo batiri mu duruduru wo ya mfa wo soja ni police na hwan na enkodo enua hwan na enkwa na mawia so enua hwan na namanua minister no MP no DC no ba enkodua nua ho sa 5000 ayi na ayaye no DC no ba enkodua nua minister no ba enkodua nua koko board fo no ye ma enkodua nua na wo no